Oh, but then quite church, yeah. Yeah, Thailand is some quality. What's your number? Oh, but then quite church, yeah. Thailand is some quality. What's your number? Oh, but then quite church, yeah. What else am I? What I say? I don't think what's what I say.
say that's what I am when you free almost performing to go just to and that's why him or the swap you yo Me didn't quite stretch here. Say bye, so that's bye, you need the pack. Everybody change as a Koto when you phone when you was there be almost pin power frobi. A buyer and a little tune and him and was Marty. My friend when you phone was a bit. No woman said that I can't answer. That's not how to go see. Talent is some quality. Joe. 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 What's your name? Joe. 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 So by you know, catch up when you force it, Debbie. One idea, never pass on. Me ma kwai na mo twi from abrewa so the ba head one would be go na dwa be no ko dwa to an say sebe o ma anya ade o mo ye no mo nim ni sa na ko ban to mo stre iru aka chabe wana sebe ko mo iru aka wo ti che wo mo so ni abrewa entem ba ye no sebe dwa be na to be chase the hot one san che ko na so boy mine no honum no dey sebe nya ba tu iru ani mo iru aka so mo kasa amate be frabrewa e mo na yire be fe no no mo ni asia wo ze se mo ntem na sebe no dodo no a sebe ko ya ere a wansa ma biu Yom o se ba ye na rika se sebe o sisi o mo ntem a
sɛbe de ne kunu bɛka bia no ɔbɛpene so ti eno na aka no bɛfrɛ wɔ mo na kɔ sisi no wa busa no sɛ sɛbe sɛ de me yire dɔka sɛ ɔpɛ no no de me nyifo ka sɛ pɛ no no menya ne dai ɛna sɛbe ko bɛka ho asɛm a ama sɛbe de yire so da no bɛkum so ɔsɛ eno na da wo sɛ ya adu samre mu ɔsɛ sɛbe Nkoranza ɛsɛ hɔ so dwo na asomdwe ba ɔsɛ sɛ ɔte ha yi ɔde hɔ agya wɔ mo ɔmo bɛhwɛ hɔ sɛ ayi a ɛsɛ ɛhwɛ kwan fa so a bɛka dɛ asomdwe aba hɔ yom ɔsɛ ba yɛ ɔka kyɛm sɛ mayɛ mfonsuo no so moma kwan ma nsɛbe obiara nyɛ ne ho ahensɛm wɔ hɔ ɔmo so mo tie ɔkɔ hɔ so ampa obiara ama hɔ amayɛ bibiara ɔsɛ ɔka sɛ ne nyinaa wie na onya akoma asɛm ne nyinaa poma sibrɛ ɔmo sɛ osi aka na sie ɔsɛ sɛ sɛbe ɛhɔ na etire so daeɛ ɔdu sɛ yɛ sɛ ɔhwɛ na ɔka ɔsɛ panyin sɛ wɔ ha wɔ na ɔte abɛn nan mu ɔsɛ ɔho asɛm ne nyinaa sɛ esi teɛ sɛ panyin fɔ sɛ saa de ato a mokɔ ba yɛ ne nyinaa saa na teɛ sɛ no ano mo gyina mu ebru jom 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 sisa ba yɛ no ɔka kyabere wa sɛ bɛyɛ asomdwe ba ɔka sɛ ɔpɛ ne ba no bɔ din ɛno na ɔgyina mu na mpanyinfo no nyinaa dodoɔ no nso kɔgyina afa ɛna ɔsɛ dɛ ɛbɛnya ne sa na ɛsi akonnwa ne sɛ abere wa so ɔnte ase esi deɛ nanso na ɔka kyerɛ ne sɛ bɛhwɛ sɛ bɛyɛ a ɔho bɛtɔ sɛ bɛyɛ asomdwe bɛba hɔ ɛna mɛhwehwɛ nti ba sɛ bɛ ɔbɛhwɛ na ɔkeka ne nyinaa wɔ dɛm na sɛ bɔsiesie na aberewa ɔnyina asomdwe na mpanyinfo sɛ ɔnyima asomdwe ɛna sɛ bɛyɛ duru hɔ nom a aberewa nte ase sɛ ɔde egye mu de gye n'anim sese yom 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 sɛ ne nyinaa ne sɛ ɛyɛ sɛbe ɔhema ne ba no ɛne baako mpanyinfoɔ sɛ wɔpɛ no no sɛbe ɛsɛ ɔhwɛ ɛda somdwe bɛba na ma mo wura mfi sɛ aberewa sɛ ma mo wura mfi sɛ aberewa yom ɔde nana bi brɛ ne ha sɛ ɔde nana bi brɛ ne ha sɛ yɛwura wada ɔma eburu wei na mede sɛ bebi ne hɔ a mede bi si anasɛ meyere eti wara na brɛw hwɛ wadeɛ na wa yɛwura de ne kɔ sukuu ba ne wie sukuu ɛpɛ adwuma ma no a sɛ ekura adwuma wɔ mu no kɔ yɛwura adaroma no ɔda wɔ adwuma mu sese yɛwura na ɔba de bɛhyɛ ne nsa so yom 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 so ɔba ka kyerɛ no sabere wa ɔba ɔma bɛka nsɛm sɛ ɔba yi ɔnana yi menhwɛ no na memfa no woni hɔ a memfa no ntɛn ɔnam sɛ wapɛde a mɛma ɔsom adwo wɔ na sɛ bɛwokɔ a ɔnya sɛ ɔyɛ ka kyerɛ nananom no sɛbe mɛgyinae no so ayɛ na mpanyinfo nso so ɛba sɛ si ase sɛ ɔwode wɔn aba na sɛ ɔde ɔba yi so ɔba deɛ ɛna ɛno nso ɛde asɛm ɛba wu yom yom ɔsi de no ɔne ne ka sɛbe na nka wɔtwɛ ma mo mpanyinfo aba na nka wɔhwɛ no ɛyɛ a sɛbe fofi anto ata ana sɛbe na yere ɔde da no benkum so wɔn yom Zapanyi so na jabrewa na abrewa do ne babai ne nana eba sɛ yewura fansi na nan na sɛbe abrawo oni hɔ no mu a wɔn ma ne ntana na mu sɛ sɛbe Nkoranza
aheyure ɛna sɛbe okoyi nipa so ne ba ɛma ne ba sɛbe mpanyimfo so anye dodo na anye ne ba na ntumu ɔde ne yire kan sɛde nka ne kuru bɛka bia no ɔbɛpene so na ne nana na ɔde ne ba na ɛde ne ba ne sɛ ɔntete no no ɔmfa ne ntena ne deɛ yewura se ɛno deɛ bɛtena hɔ na menu aka yi deɛ ɔnya ne deze sei me wura kyami asɛm a me kan sɛ me nua ba asɛm a ɔka kyerɛ ne kunu no nipa a wɔyie no deɛ mensesa ne da ɛno a na mede na ma Otumfuo ewura ka asɛm enu na akyerɛ ɔtie to boas ne tie ne yie me se ɔse ɔbaa no anasɛ hwan a ɔbaa no deɛ ne yere de ne bɛsii ne nam ɛno nko awadeɛ nko na ahensie nko twɛn ansa na wonte ase yie ɔme kyɛ wadeɛ ile nyinaa no yewura na sɛbe ne dea so ɔho na deɛ ɔno deɛ ɔse yewura se ɔma na atena hɔ na sɛ nyame adom na sɛ bɛma ɔbɛba no na kyerɛ sɛ wei ne me yere ama ware na mede na ma wo so ɔho na mema no mmienu deɛ no ɔne aberewa kan sɛ deɛ sɛ bɛyɛ asomdwe ba hɔ wɔka kyerɛ no sɛ me kunu wo na wo dea wo na wo ba na ɔte hɔ mayi me ba panyimfo yi dodo na anya ntum nti wo sɛ sie ntena deɛ wɔbɛka bia mɛpene so nti deɛ ɔne wo yere ka kyerɛ no no ɛno na nna wɔde sɛ wɔte wɔ sɛ ɔnya ne dɛ sɛ sɛ ɔnsi asie na sɛ bɛ ewura na hwɛ kwan fa so a ɛde to a ɛda so nwiwe ba na sɛ ɔnya ne dɛ ne yere de ma no ne ba a wɔyi no mesrɛ no ɔma ne to aso ni akonnwa no wonti dɛ kana se ate aseɛ nana nti sɛ bɛ asiesie na ewura se wɔsiesie sɛ bunya bɛtɔ baako na wahwɛ deɛ ɛde ma mo a bɛyɛ yie no ɔda ma mo na mo nyama tra ase asomdwe mu na ne yire ne ba na deɛ ɔmo bi anyi mfiri hɔ ɛne deɛ mema bia anyi mfiri hɔ nti sɛ ewura hwɛ ɔnsiesie mo ntam na sɛ bɛ deɛ ɔde ma no a ɛda asomdwe ba no ɔnya ne sa ma mo yɛn nyinaa nana mesrɛ wo ne yire de ma no na yire mfa bi amrɛ no na yire deɛ tie na yire tie ɛno deɛ ɛbaayɛ no ɔbɛma ne bɛkyerɛkyerɛ mu kyerɛ no deɛ gyaase no bɛ ɔdi ma gyaase de kɔɔyɛ a sɛbe asomdua ma hɔ a sɛbe ɛkɔfa a wɔntwiwotwi ba hɔ no ɛna ɛbaa mpanyimfo kɔ dwa atoa sɛ no wɔanyɛ adeɛ ɔmaanyɛ adeɛ na yɛwura sɛbe maa nso bu ahene de baayɛ wɔsomate ɔfɛ na yire de to n'anim sɛ daabi maame mpɛ sɛ hɔ dwo nti hwɛ na mensiesie mu no mpanyimfo no ntam na mehwɛ deɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa ma ɔsomadwo wɔ deɛ na yɛwura gyina mu sɛsi a sɛ hwɛ de kyerɛ so daeɛ nkwansa deɛ sɛbe ɔno ana ne dea ɔno ane ba na ɔma no kɔtena hɔ na na yere ka ho bi ɔno kɔtena hɔ nti sɛ wɔte aberewa nam deɛ na aberewa wɔka kyɛ aberewa te aseɛ no na wɔgya so de ayɛ sɛsei na ɔsɛ fa nto w'anim neɛ meka ne sɛ nana hemaa ɛnyɛ wo pɛ o deɛ ɔne na ahema kaeɛ no ɛna ɔto anasɛ mepɛ sɛ asomdwe ba Nkoranza nti ɔhemaa ne deɛ wɔde ama no a ɔde ne yere ama no a ne aka no na ne nhunu kwara ɔbɛfa so a yɛn nyinaa ho bɛtɔ yɛn ɔno ɔsɛ sɛ wadɔ bɛburu na yere deɛ wode ama no na deɛ aka deɛ waa wobɛhu kwan fa so wobɛgya asomdwe ba no waa ne kyerɛ so deɛ kama no wadɔ bɛburu yom ɔsɛ akora na ɔde baeɛ kwa na ahensɛm koraa mae sɛ na mfa ahensɛm koraa ho yom ɔdɔm bɛburu yom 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 irasɛ no ɔse na yɛde ɔde baeɛ ɔka ho asɛm na ahensɛm koraa nya mae ti sɛbe ne baa na ɔte akonnwa soɔ ɔka kyerɛ no sɛ wura wadɔ bɛburu ɔa na wodea sɛ koraa pɛ sɛ bɛwuwu fie hɔ wɔ sɛ bɛtwa ma menhwɛ akɔlaa no ma no nwie no skul ewie na mehwɛ deɛ sɛ bɛyɛ no a ɛno a ne me sɛbe ɔpensoɔ na baeɛ no a sɛbe
the body free moon, then says, buy, you know, a buy your friend for the call Dubai. And I said, I'm a to be about offend a to the name, said, I'm penny for Naka. Until I said, we're for one more brand, now I'm carrying in a. I'm assuming cut a hammer. Now I'll be who say, those say, I don't know to be ano, me preso. And I said, I'm also a ne, but the general name is a they say the general name is a Jom. I don't know, bro. Sanity, bro. Jom. Jom. ATA. Jom. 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 ATA. Jom. Why don't we present the table? Jom. Jom. ATA. Jom. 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 ATA. Jom. Jom. You know what I'm saying? You didn't say, as one in the kind, so what I say, I say, one in the kind of them, Monacasum Jabba. Tino from Jom Sebe, a month for Jabba, the more the whole. Now, the Sebe, never knew I cano. Sebe, the Chesu Daye, where quite Buffer Swa, which me aye, Nasum Jabba, and also Siaka. Sorry. Kuntenakum, saying 7 now, I take some dear. There's some penny for the crowd doing semi in the moon. There's a pass from on Pesabia, by Sabe, a Nam Sabe, as you see, or Motumagua Sabia Guabon. Now, on the day, Sabe, or Momo Duno, and I said, Chess on one hair. No, Sabe, there's so there a bit more with Jabon 1 year. Couldn't go myself to him. Otumfuo charming. Nkoranza na bontin feature the bibia ye radia. And just asamo abai yesre no. Onhwe na ekwan ode befa so na asumdwe beba no. Ama Nkoranza so obia tan asumdwe no. Eno ne yesre wo so be yaman. So on the day. So on one hand, what's it? Madam Mebru, on one shankra. What do we brew? Was it Mukado on ye? On from my wine, no, no, from my wine. One of the Janizano. It does, man. But for 1,000. So then, how is he? And you have many say, Nipano Mukopera Kumiano, no more Yamiansa. But that's all maybe back with him. I'm Mura. See, what's here? I mean, tell a buyer, no. So don't hear me answer. It was say, or me answer. We ever go for nobody, as I say, or come home. ATA. Yum. ATA. What do we brew? Yum. ATA. Yum. ATA. And I'm going to transit. Or this 7 I can so in me and Sunday. Now me and Sunday, what did you pay for? Nobody for the road Bocafano. And that was a penny. A body part of me and Sunday was a penny in penny free. Not the penny for no do Bocafano, the Macunamano. Let us with Jabba. ATA. And the wow was say, oh, did he say? What did he say? Mede Bafunti. Bafunti. That's so 100 because consider. Wait, Bafunti, come you not a one wire. Me I cano Nana. Oh, yeah, Branty, you don't know be a. Nana ya Kodom. I could don't know why you. And Kwakusro.
Prince. Kwaku so Prince. O say yakodom Kwaku so Prince. Ana bafunti. So bafunti no oba no ne se be ne ba oba ye papa besum. Say some no twa bese kura. Wado me bru. So ko sia biensa. So so panyin na ti oba ba na mu. Say but panyin akosia biensa. E say opese panyimfo no e ka de nipa o mo pe no. O so wo ene panyimfo na dodo be kwa fa no de kunyo ma no. Na sumdwa ba. What? Metinana. So what's a brew? So preso sa. O preso sa. Me preso. So preso. Mom come to media. Ah, era buza so preso. Era kaze do person you no preso onya ma ho. Me preso nana. What's a brew? So what preso brew? Met me kasa. Kasa is you. Master man say. Ya kodama ni yiri dia mamle kwanso yinu no mesira no onfa konwa na ma no. So the watch what you know me boa. Yom. Ana aye buza pani. Nana. So yi nipa ni wi a. Amane kwanso se panifo no chom adwene. Ehun se nipa no amayi no. Ne hu ni asem bia. Eti bia o magye atum. Ya mo gitu wie ansa na kwa adontenfo ho. Na adontenfo na be che yewura. Yewura presu wie afene na adimu. Salman bia ama. En yom. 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 Wado me bru. Abuzapani. Ero said no say oyi ya o se panfo no che wadwene. Te sika ni nyina watwam. Ena je say nipa na kwisia me ensa. Enti da ne yire ya anu nanim. Te na panfo so sabe do me ya bia no yire twam. Pa me ensa yi na se won be so beta ka se o de ma wi. Pa me ensa no say wo be ka panfo no ho. Na nipa me ensa no ayabo mudie no. Obi a che na dwene. Se we na me pe no. Na dodo be kwa fa no de konyoma no. Ti no okasa se na kire ho no. Why? Dikaki. Me dikaka akire ma dwene dada. Odo achira dwene se. Kwanza my family say, mpoje msa me hwe. Boye ngotwe. Obi a oro so me ngotwe buru. Munya mo a. Asa chame nkwa na amabi. Ose nsunu nya wa ha, chame nkwa na amabi. Ono oyare. Bafunti. Babo say achame hini ha kan edipa so, o makwa mo choma dwene. Biro Adam Robru nka wo munyina mehia na ye nkyira. Ti. Yo, Adam Robru. So ko munyina mehia sa no wose bru. Etia. Ma ba no. Ma ba no e. Yom. Opaji. Ero ase enipa no omoye ngotwe. Ba ku ni ha, makwa no mo choma dwene. Kasa be ti wa. Wa do je video no. Nana, odaroma. Me ma me yi me no. Aha, o ma me de say ero ase. Yom. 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 Yom.
Yom. Yom. Yom. Yom. Yom. Yom. Yom. Yom. When you see Yanumi and Tia, Bencha Adjune. So much of Adjune brew. So about couldn't have the answer, don't show Adjune. Pacho yentre adwene. So Adjune brew. Baku the toss was an oha. So they never know. They never know. So no fast. So no need her. So much of my junior brew. When you're feeling free, now you're my balance. What be brew? What be brew? What be brew? Samane Kwanza do not prince brew. Jom. So go just for na ba go pen any has any. Ase ona na to omunya kunya so for. Ah, omunya nkunya so for. Omunya nkunya so for. Oy maba. So omunya kunya so for. Oyin me pacho. That time now we wonye konja so. No ni ho. Oyin we no ni ho na asem wo chidom. Nti a kire na omo hin na omo si no no. Wodon ye chidom hene. Arbe bro. Say na wo jan chance why? Panyi o so dey asema. Bo mu asakakra. E dey asema. Na chiame. Masem ne se. Asema ye kan nyina ye me gina he me pese me ka bi. Nti me ka me de kakra. O ye kunyo so ni. Me papa. Ye kunyo so ni. Me ne ate ko na hene. Eva. Me ne ate ko na hene. Ye ka tu hene si hene fo. Me si hema me si hene. David. Ye ka kontre akwamu ni beku nifa. Esrawo. To no obi o da baby a eno ko. Ne minim na mpese nka me kan mesre mo. Panyi ye makwa ma ye wura. Yes. Was ka ka bi tie. Yesi hinu no a yede na kwakire opani jase hene ogitumu jase hene gitumu tumase hene gitumu adonten gitumu nifa agitumu unim yesi yene se de toso kura biem se obi age mpimadu ansana omu age atumu mujitumu wie ya me wafa bay odisen ankobia hene akopagya se wonde nya maame ne si hene ma no akopagya hene foforo asem ni nyina ni me amase ogina ho enku ana na wanye antumu benkum hene asma ese me kan Panyi ndire ru ase sa nsem nyina tie abetwa da nim dada e ma mfonso ba ye nyina wo twa bibia o ye bia mu dia fa ye yo wo twam erisi na chance si a omo a akonwa no besira ye bia no ye mo amakwan se obia nka na dwene a chechire mu nti wo dia we si wo de wa kan ye ru aso ate de we admi say na you ready hujuma wate me da ase yom ATI machi no ado bro siri nyina bro be ka ni nyina akire do be kan e bro ka ni nyina akire no na o pass yo wate yom
What am I blue sanity blue? Simple Shami and something for it. How much am I doing? If you know it, I was a penny count. So now you know the Odama. Because you want to in our way. Otumfuo Chame, mene nana jase hene Nkoranza. Amwa jare bafo. Se say mijina kwa kusuro nochi. Se oni Nkoranza ma hene. Yo nana meso me de nana kwa platete menen kranse ni kwa hene meso mi gina nana ya akroma achi Ura Chame ye frame nana adu doyina kropa metoso mienu menen kransa ma bi ko hene bija prince kwakusro achi ya frame adu ajay brimpon a metoso mi ensa pemase hene meso mi gina nana suro achi ye Otumfuo Chame nenso ye frame nana okofo ye frame nana okofo Japan atoto miensa mene adontene nenso migina prince ya so na achi kwakusro I don't know, Brew. Anybody me and son? Yes, a bit. Mo num aquafa. And I don't know, you know, so aquafa. So, now him, yeah, was a penny come home. I don't know, Brew. I don't know. And I'm going to say, or pass with you is there, or the 2 penny for the way for that job I do. If I told him, we did not come. Go tell them, why? ATA Otumfuo Odem Ebru. Where there? Otumfuo Chame. The chairman say asumdwe na Europe. And then the omo me jira si omo hene. Enti nke be sere Euro say on prince omo. Otumfuo Chame ne Euro nhyehyɛ a ɔde to dwa mpanyimfo adi soɔ no na mesrɛ Euro sɛ mfanya anwuma sɛ ne yɛ a asomdwe bɛba Nkoranza Ntɔtɔ so Otumfuo Chame wadaroma Otumfuo ɛsɛ wɔpa asomdwe wɔ Nkoranza ɛna wɔde n'adwene baa sɛ Nana, there's what one almost a coaching. Sabi, because all Cassa said, Chammy, done not to buy. I'm over here, Cassa, why? Wadaroma your best Emma, you can't shoot signal for David, you can't. Young folk. Adama yɛda Otumfuo ase bebree fi sɛ nnipa no nyinaa gyina wɔn na wɔ kurom a wɔn nim na wɔn ano pɛ ɛna ɔno ara nso wato ama wɔn sɛ wɔn anhwɛ nti sɛ nokora naba sɛ dodoɔ no akɔ afa a ɛde yɛ sɛ Otumfuo na Adaroma wɔmfa n'ano to so na yɛmfa akonnwa no ɛma yɛn aso Akwam. Euro Chame ode nkonyasofoɔ nyinaa wɔ ha ze baako na ntimi ama mse Achame hene ɛna nsia a wɔn ba enum abusuapen ne ka ho so enum ɛna ayi ɔpanyin soro ase hwan
Baby, I knew not corner, you run another room. Said your mind, question, Kunyos for inch one green. On fire, a Kunyanama, when you saw. Epic room. Irachame, Javekrum so near American ye. I'm say, Oquan Yura, Afaso, Edis Asemiafa, a shetty. A nipa, a trancunya, a hair, na omoboa and his no. A cava copen anyhow. Anna or much or my drain, Yena Yanimha. Did you do no penano? You run for an onto of a man. Santachimo Pata. Otumfuo Chame, sign up a battalion Sumika. Dear, do one of a union. Or no, I said so to form Fananto near Faconana. Kumasinifa. Otumfuo Chame. A Siahene, a Triahene, a num, Abodi. The Sierra said, said the panel of a Cunyan Emana. I don't think. Otumfuo Chame. Asemi by Nan Sabi, Nanka, and Sishaya Yura Kai. Ne mine de nanka sabe me dahima e fanka krana na sa yewra kasa nanka no ano no tine waka no eno ana meso metis research say onye kwanza na na kokuso so chiso nye David na the book mu na ho what say Otumfuo Chame me na ja se hin Nkoranza amwa ja ba Ojama o wana yo Only Nkoranza man. Yo, person de nana kwa matete, enen Nkoranza ni manye. Person mi na nana ya kroma eki. Chame, the friend nana edu doina kropa mitosu ni. Mene Nkoranza ma bi ko ina. Ija na press kwa kusuro eki. Your friend, I do a Jay Brenton. I'm a Tossinian son. The Massine, Misso Midina, Nana, Suro, Echi. What Otumfuo Chame? Mention a friend Nana or Pofo, a friend Nana or Pofo Japan, out of India. Nene, I don't know. Misso Midina, Prince, Nasona Echi. Arabu, the Barman Salon, a year sabi, a more a noom apafa, and I don't know, so apafa. I know my year was a pretty come, I don't know. Until the Yaka could run one for an ontroso, then Yajuma. I was saying. Otumfuo Chame, Mr. Ura, near a numna cano, and one I'm sure on Fernand Pabuakasi in Siso. Kumasibengum. Otumfuo Chame, a Kumasibengum. Yes, we are doing training. Yera opasum due. Our Nkoranza. No one penny for a bedina, Yera and Casatuma omo. So omo she na omo ntoaba na yenyi obi a obetimi atena akonwane so na emo nkama no go say to aba so omo nkyere omo adwene oba kyere omo ya to aba bia wa ha mate omo kyere omo adwene na emo mansa na ebeba no yewra ebusa omo nyina say ekwan say e na opese ofa so ama mu nyina agitum enti so omo agene atum na enuma kwa afa me de yesrese anke yewra onfa na no nto so na enyina beba gbo wuhine Otumfuo Chame, kakra kumawu mesumi kan se enum no dodo na aye enum na kire o madwen timesire mi ra so onfa na no ento ende enum no kan ene so odaroma ye osono prince no oyoko Otumfuo Chame asundwe kwan so omo ne mpanyifo a aka wo krom ho
Nti de dodo na kɔ na fa no ye be say yera say ɔde na no beto so. Otumfuo achame be kwa isa na America. Si ahemfo dodo no a adwena akɔ benkro. Timsemi wura. Onye dodo na pɛdeɛ ɛma wɔ no. Chidom. Chachiame, Chidom so the enumna akano ena yebe piniso. Say you ram omo kwan so omo enyi nipa. Nti enum no baby omakono saa na yesterday you ram fana no to so na omo kwan no omo enyi nipa no omo nso. Say kwa mine. Otumfuo Chiami. Sanya Nkoranza mpanyinfo. Asi ahemfo. Omo akyerɛ omo adwen. Enum akɔ afa no. Yesre ra. Onfa na no nto so ne emfa ma no. Kukum. Otumfuo Chiami. Sɛ na me kan sɛ ne nipa num no wo mo adwene ho aka sɛ wono ne pɛ no. Otumfuo sɛ no ra. Onfa na nsi so na Just Otumfuo Chiami just for the eto kani the mpanyimfo ni nyina de sabi o mano atono so no na ne esire wura sɛ onfa ma na bru adama. Fumai. Era Chairman, the Nafuma Becani. Ya, Obuni East, the Uras, say, some we buy na a dea, a Habuni East pa. Because now a man for Casafa and Kranzan and ne, I would try you, Rena, a day a man paying for a more matter of my dream. Therefore, they are paying for the donor can say, you will find none to some na Buni East so, Yahontoy. Chubodom. Yo, Otumfuo Achame, Tubodom so, Yafua de Kunyasofo, a prince ro, na Ira fa nanontoso. Amante. Otumfuo Achame, the Namantin so, a canny. Stray Rase, the Dodono Akono, or the Nanobetoso, na also, the man. Obogu. Ira Chame, the Bogu Yensu Yakeni, your best share Ira say, the numne yomuno, onfa nano entoso, emae. Mamfo. Otumfuo Achame, said the numa cano, Ira onfa nano entoso ma womo. Sabronum. Sena Sabronum so ye kani. Dodo no na abo edin baako besre yewura no de nano atoso ama wo Tepa Mira Chairman wadaoma de dodo no nyina de yadwene kro no ye besre yewura no so de nano atoso ama ye Ankobia Yewura Chairman Kobia nso ye besre yewura de dodo no akono onfa nano ntoso Satachim Bombata. Domiabra. Era Chairman, there are some touching Domiabra, Mr. McKinney. Dodo no nananum num atanechi dear. One woman a cotra who a boomano. Yes, Era say on Fananon Tuso. Sankore. Otumfuo Achame Sankore so kakra mekan say miura oso pasum dwe. Ampa so ye frɛ anyimfu begina hɔ yi ya nhyɛ obia wura to amomu sɛ wo mu anyi de o mu pɛ ampa wo mu aso ayi de o mu pɛ nti so mu ayi de o mu pɛ no mu ne trana asomdwe bɛba dia misiri mi wura sa na daroma ɔmpere so ma wo Mare Otumfuo Achame bonso Mare so de dodo akwa afa no na esiri wura se onfana no to so ma no Ngoso Otumfuo Achame koso so ne penifo no dodo na ekono yesre yura se onfa na no entoso eman Kontanse Otumfuo Achame say
Nkoranza mpanimfo ene dodo na yi opani a omo betimi ne no abu Nkoranza man na mesra ne se yewura na mpanimfo no ayi no no onfana no ntoso e na onfa nya adwuma na daro mebru Zuta Otumfuo chame di nsuta mesome kani nipenum ena kojina faako into we de ne kano ayitititi yura enhwe de dodo na kojina no mfama no emfa sumdwe ema Nkoranza man ya mesome kani Otumfuo da mebru sampetia de dodo na kojina no wada ma ye besrew na do anu atoso ay kon Mero adaroma de dodo na kojina na mesre sefo anu to so ebru adaroma Mero adaroma so me say de dodo no akojina no so adaroma ebru fo anu to so Mero adaroma na nanu nyina la se de dodo na aka no adaroma ebru fo anu to so Zio. Etie. Zom. Etie. Anam so fita so catch them se Nkoranza. Otokohene. Ono na ne dia. No de ne yire ne ba ekotena honum. Se ne baba fo pim. Na me so no ne chechima hene ekontokwa. So hoye ne dia. Jom. Se ne yire ho no de asebetu nanim. Kaje panyifo se o makwan na de nya santama ne no muntwi fa na yire so. Etie. Jom. No mu ko dwatoa na dwaben ne ho. Obeka en anka de na sebe na nanom no eka no. Wa no muto mika ko na subuan ne ho. Be so iran sebe dem say ira wa do mebru for teacher wo mom na sebe omunyo musimo no mumne o mane no ti na mama yes an de mo ye bia no ira sebe do ka no ne be ye adwuma yom seba ye so ne hanim anche biara na ire sebe da na benkum so preba ni fo sebe ka se ka be hwe na me ire asiesie na sebe odan benkum na so bi ko ne hye monsa Mugwe ko no so kopem se mesi me wi a se me da ho no ahwe maka Etie. Yom se wie ye na ko to hene afra mu a se be no ne re kan ye no kan ne nyina wa hai sakwa na se be na nche ba ko peja ne nsa se nipa de kwa no e ko sia me nsa Yom Sinina na ko ba ya ne beje na nim na iri ni ho na se muso panyin enyina na nam a se be ba ya se ka bon se be ba se ka na iri ho dia na ka ko aduko ka ma obo na ka na iri so aka na se be ka sa na ka be ba na ka de da no ko de ato yom se be ba se mo na iri kwa yi nipa kura no a mo banyifo yara na se be ko adu bi ho no mo a se mo bo Etie. Sine oye se be chesu da ye nipa mi ensa hwan na se be pesa mo ne sum ena mo amahwe mo yi ba ko yom se ba ye kotoko hene oda sante na mamre na manne ena ye adwuma oto ma sante man sante ma se rua de banyifo na kire no fa no to so ena ne se be ode a chema adwuna ode ka ho asemi Etie. Yom Ose onya kro no mo de ne bebre no se no obesuai owie a de ne ire de ne ma no a se be ira ji tumu no ono so beta na ire na mu wonti mfu na chi ensi hima bia wona be ye Nkoranza hima abe sante na ire
Yum. Or so the best and a to do one of the night. Say Nkoranza I hear or Nkoranza him. Was a very said a nine man bread no wouldn't know. No. So no brew. Yum. Owaha. Don't feel them. Don't feel them. Say about you know. Whatever I don't know. Also didn't that when wedding send that. So was it that's what we saw this year no. So this year no. Jom, you rekasa, Jom. Jom. ATI. Jom. Jom. Ose sabe, naja buzabanyi. Oso maja say na be che wo fie. So na panyifo do no abo de din say e de akonya no. Yes, serious fana no to so. It was say be opas would be ho. It is only ni da we na ba che wo fie na so say ona na e de ne akonya ne ma no. Na one panyifo no nya twa sia. We don't know a pen Pajibafo. Some no person. Some no person no. Subunya Montiano. ATI. Say Brante Oba. So what for you can't hold no can't hold no go share me and sa. And I said, but before you talk about, but when you talk about the wa. And I was so born by who don't waiting. Say sabe by and brabo the dino and about you French go far. Say about 2 nanim. The buyer no na bro e kan se be ya da sumdwe ba wona hu no kure. Yom. Sa bro free mu no pese hwe kwan fa so e ne wa trance a o yewura ateso da hu kwan fa so. The buyer na se bogo sha miensa. Abro so ntia se na ka kwadu a se be gbe de boy no en ka wa makam abro yi ano na ka hunu. Se bo mwa na nkona so kopa mu nyina na gabe onipo no ga gina ho na so bro antia se mabuzo pani ejina abro anan se be nipa nso obi ya no enche na dwene hwa de pe no enuma ba afa na mienu ekwa afa na se be wodi gina ni ma se ATI. Yom. Si they say, Union and son of Procurum, you know, Procurum, what fan na wunye ni na buso panyimfo e ka ho nyara na se buso e nyara no e bone ni die se fata fama wo mo John se be abase ne na ye yuwa do be kire no e ya ma ne nyina wie na makwan santehene etwen se buso di so a kire no a an fe no de kwansa e hye wonsa ATI. Yom. So I can have Saber what's here no or the 7 and be by zero. It was over on one by or in school.
apɛ dwoma na ɔwɔ yɛ ti aberewa ti ase wɔn si wura fa no na mewura sɛ ɔnata hɔnom sɛ ɔyere ɛru agye no ti waba yi aberewa ni hɔ sɛbi wusu awi a ɔna abrɛ wo wɔn ayɛ sɛbi wo maame wɔn atɔn sɛ sɛbi nkwasa hɛn ma wate so wate eburu adama eburu ka ɔmo de apɛtɛmusa bɛba adama eburu. Na wasin obeka na subu ahin no na nyame pa ya wada mo de petem saba asa na ro kwa na ko suai so wi na afi de yira transe no be su a kire no no oba do do nyina ba no su asa na konkwansa se da mo ne constitute no etie ti eru aka wi nti Oriba na ma ba no e dikan mo na Eu vou muito dizer os outros. Eu não erro, eu não desvia. Ah, mas não é. Se cai muito aí, por favor. Isso você não vai não vai ter pouco. Essa vai dar bem não uma pança. Dia todo como pepe. Albe fa ya masa de pança. Enu ma. Yes. Ni ma chiu. Na ko bia. Asa no ba mi fa. Oh, that's it. Mami,